ne nana apia mensa number 1 ne ho asem kopie court na okoi ana wanko abusu aweni afoforo pi ni akekese ne ne se kase ababi a wo bia na nwumre ye ba na ye de ababe somwo wadwenche no nsusuye obotimi de ababe kan ho abra wo kan ho awoye social media platforms awodo ne nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusuye ode bia ho no mo a yeguso a ye be kase ne mamo no ye be kenkai ede amamo otienka osunya ha Sompa 98.9 FM and Nkransa Techiman and the Kentampo nyina Sompa 90.7 FM adama na yekase ye sentine edu bebia asanteman temune ne nkwado so Sompa 93.1 FM adama kase no ateni bebia ye ne yeso manyumre na ya obo amalibia boga nyumre mene nana kwabena kese yenye brain na fe nsam no nkyeremu yemfa ento amoso ye hyase e de afro my god amra speak efim na anu ada na se yetie for pa twede mponya nkrompon base ya dom hata mo nkumachi ototoro nso otonso ba wi obotantimo a ware jafa dum ne mo nkum gyirema tata e hyira mo beka hye ne nso a supreme court mpani for kotena se se kwane a emra speak dwani o mra speak efim adehye a wo mo ase no for baton pesu aso fa so ekopie emra speak efim ankwankwa ye kwampa penti no e be ya supreme court mpani for empam no eye Ghana mra speak afo ne empam no emfa emfri eye mra speak efim no na ni din de wo mo entwamu kra efri mra speak efim no na anko ese bia ase de din kwa akoto baby na dachi bi no enchirima de akwa akokasem wo mo ekire se ye ntwa ne din mu kra efri mra speak dwa wo mo edwumadi ahodo a wo mo adie nyina mu na no ana nam so menne Ghana mra speak afo na sete no mo koye ne adwuma wo mo ekokoye ye no mra speak dwa ne wo mra speak efim adese a wo mo no tonga baton pesu aso honorable Samuel okujetwa blakwa ekwoku kra semi ba ye kobisa say Mr Speaker asemo Supreme Court mpani for kan ye no mi busa o wo de watena fie ha che efie we ye chechire se parliament no ne far ba nyina wa bene mu che me ekwa ba ne ye befa so a ye bedi se adwuma no wa bra parliament so no ye nhyehyeye e de adwumadi ahodo a ye die no ye ne bibisa ho no mo anam soma mraspe fiem cha me hene right honorable Alban Kensos mana babe ye ne say baby ade na akwakoye no ene agye so mo sa twero krata e de koda o my Ghana ye court battle Supreme Court of War e mo be kire kwan a eye parliament be fa so no mo ayi honorable Jechi question edin kra e de free Brazil je fie mo no mo e de empo dwumadi ahodo o madie nyina se ye to abayi speaker se ilevia ye gitu mu a wote ho no mo no to aba ne bie sa de mani nyina kwan a on be fa so a on be yi ni din de free mu no ene parliament atwere kata akwakodo my Ghana ye court kese no so mo mbre no mo mechiro mo kwan a wo mo fa so endi sa adwuma no. Don't forget that 224 refers to the president or the vice president. It did not say the executive, but this one says parliament. So parliament is parliament. You know, I think the Honorable Ablakwa has a case. Until we finally decide, the second part of what we are expected to do, the first part was the vacancy that has been created. That there is no controversy over. And the law as to who should communicate to the EC is also clear. It's the clerk. The service is to the parliament and is served through the highest office holder in parliament, the speaker. And so the speaker communicates to the clerk. Please, this is what has happened. There is no doubt about the fact that the vacancy has been created. Abusia we amrasme jafie me chia me hene right honorable Alban Kenso Semana Babin and yetene kan we amra na omo ebobo ho Supreme Court adwuma no anase o my Ghana ye court bata na ginesi a wono esiye efa sin of mrasme dwane honorable James Jechi question ho so mo ntwa ne democra emfiri mrasme jafiem na ebi adwuma bia mrasme dwane ye ya na oka ho bie no so mo betwam so mo ntwam na speaker of parliament atwokrata koma
my Ghana court bata and say womre no metro mo kwan parliament wombefa so edi se adwuma no na busuan komone koso no a enam raspe gani o wom raspe je fiema de sia wo mo tamale south abaton pesua so a erebi atwam na NDC domo a na parliament no da o ma no se eye kandifo how na edisu di na no kokoto mu bi sa asem we de no nwa kra se ababe manson na akwakoye nkumudi parliament ono mo Supreme Court na akasa na Supreme Court so gina emra bi so a wo mo ebodin editu anamo no omutu ye no enti ne wasa parliament ya na se omo nya ne Supreme Court wo makase wo mo nya ne wenye manso bia. The spirit and letter of the 1992 Constitution and not take those matters lightly. And therefore, Mr. Speaker, may I with respect refer you to Article 2 of the Constitution, and I'm relying on 21A, no, 21B. Any act or omission of any person is inconsistent with or is in contravention of a provision of this Constitution may bring an action in the Supreme Court for a declaration to that effect. The Supreme Court shall, for the purpose of a declaration under Clause 1 of this article, make such orders and give such direction as it may consider appropriate for giving effect, or enabling effect to be given to the declaration so made. So the judge made law. The Supreme Court has made a pronouncement. We have a duty to oblige and respect that mandate of the Supreme Court. Why mraswe jeni o mraswe je fiema de se o mo tamale south abaton pesua so no bo haruna drisu na yete ne kan mrebe atwamu na NDC dom o mraswe dwam no na ye kandifo eda no no so de de kogu ya na ne nua mraswe jeni ono so mraswe je fiem ma de se o mo boko central abaton pesua so honorable mahama yarega esoso ede soso se asema Supreme Court na ka no eyetiawa ne hia ene se honorable James Jechikwesin wombe ni din etwa ni dim o mraswe je fiem hodomo eyetiawa enya adwuma wa ye na Supreme Court ka ho asem ni din a also muchum edi free mraswe je mi hodomo. The directive of the Supreme Court properly. The Supreme Court is asking for the name of a particular person to be expunged from the records as a member of Parliament. It is not my understanding that everything else that he has participated in doing in this House should be null and void, or that he has never been in this House. If you read the wording, it just says expunge his name from the record as a member of Parliament. If you recall, Mr. Speaker, several provisions state that the fact that the legality of a member is questioned does not nullify what has happened in this House with the presence of that member. Abusiantiano no way aye boko central mraswe dwene honorable mahama yarega ene nkomo ne koso mraswe gefiem wono so edina no atomu bie mu no na ne nyina mu no speaker so wono de watworo krata e de akwakoda Supreme Court sa de na omo so wonye no omo nkire no kwan a obefa so obeye no a enkoka oman Ghana yamamra constitution yamamra ne nkire ma no enti abusua asemi ye de simfensi ne tutu akwakochiri tutu kochiri chire eboboba ye besa akoso biewu. Ora Samuel Abdullahi Jinapo ene omenye so afọ do mankoma japade a wode amaye no ohweso ene woni nsɛmtrɔfoɔ tin komo e wɔ Ghana embra se betwamu mpanin sɛ nsuo beto a ya mframa di kan kyerɛ nyame ya adom a ye beduadua enua e wɔ man no afa na nyina ahwɛ aboa ama kwaye a yasai no enam yensu ene yemban bi no yasai nya kwaye no biem na aboa nipa asetena ene anigye bia ya nipa dasani opɛ wogye na no mo no wode atodwa wɔ kyerɛ sɛ wɔ kyerɛ da nyame ya adom a omampani na nado dankwa ekufu ado ene bedi kan edi animu anopa no nwotwe pepepepepepepe wono di kan ebie kwan mu sa na kyese ba bia na ediso yewura Samuel Abujinapo that in 2021, specifically June 11th, the President of the Republic declared the day the Green Ghana Day. Mr. Speaker, on that occasion, we targeted to plant 5 million trees, and we exceeded our target and planted 7 million trees. Speaker, in 2022, on June 10th, we targeted to plant 20 million trees. We ended up planting 24 million trees.
Mr. Speaker, I'm happy to report to the House that records from the Forestry Commission indicate that the 2021 planting, we have 80% plus success rate. And the 2022, we have 70% plus success rate. So, Speaker, let me use this opportunity to thank you, Right Honourable Speaker, for your leadership and for your support in this endeavor. And Mr. Speaker, I'm happy to observe that all the trees you planted on the premises of Parliament are doing very well. And even on my way here, Mr. Speaker, I've seen that they've dug holes already in readiness for your planting tomorrow. And also to my colleagues, members of Parliament, who have taken it upon themselves to lead their constituents to engage in this national tree planting exercise. Oduman kuma japade ya wode amayen osoafo odi animu ya ye hweso ewura Samuel Abdullahi Jinapo na wowie ye no ano ena ne nua ya wono so ye mrase bedwane de madehye ya Watermelon North Alhassa Soyini ekyerese wono de bibia na MPP aban wodi animu a won betimi aye be wie akire no na akoye green corruption. When we launch initiatives such as this, is especially brought to the fore when you look at the President's State of the Nation address in 2022. Mr. Speaker, the President in 2022 in his SONA address revealed to this House that they had successfully planted 7 million trees, 2 million more than was initially planned to be planted. However, the Minister weeks earlier, in an answer to a question in this same House, reported that only about 4.89 million trees were planted. Mr. Speaker, the question therefore is how many trees indeed were planted and how much did we, throw at the plantation of these trees. Mr. Speaker, and that is why it is important that this very well-intended initiative is not allowed to suffer the fate of many interventions in the past, corruption, and siphoning of money. Mr. Speaker, clearly, when I look at the measures that are put in place, for example, for accountability. Ene ya etwagu ye Alhassa Soyini waya mrase bedwane de madehye ya Watermelon North. Ye guso de mo mrase gefie mo no na yemfiri sa enkomo iso green Ghana nkomo no so ne mfam nko artificial intelligence nkomo no na busia ade bi se wiase de ni kwakohwe ne ye friend artificial intelligence ya se bibia ye bia akwa computer ya artificial intelligence ye omo de bia akwa nipa kura ubetimi awa no se wo yire na ne na akwa tena fie woni ne beda obesi uniema obeye aduane ama obewo hurunkukom aprapra odema ye chese bibia wo so ye bia no obetima yo ediama obetima fo na adwuma na na ba betena te se nke bia metie ya ma no kabo so gbagba se ba fu yire na ka brofo na ye bia ma ye ne a ono no ya kire ne twi na je so kan twi news yi saa edema yen saa na saa de we ya eba no a asa maman na akọ omanim no ahyase eye adwuma wo no mo a yesi ahyase yi ne ti ewo mayi mu na nam so men nemrase ojafo na adwuma a wo mo ekokọ ye no ehon komo ekuko pi honum ma mrase ogeni wo mrase ogefie ma de hia wo mo ofo ayire bi abaton pesua so ona bokodwo opon kroma de na nokora kokotu mu bi eye ne se be bia wiase keka kono Ghana ye ntimi ntenase emfie nsan hye demire fam etwitwie ni se panimbo ne bi a wo yin from abone wa VIP bus mu wa bra sa artificial intelligence ya omutwe ne tia ne se AI no ebobo ba yen kope ho asem nka ebra so se yetenase ne se mra bi na wo se kyekere a yen kyekere yen fa mo ho bra sense ye beja ne trasa na ba befu ye mu na bia ewo nsunsanso boni bi ewo ye dada sesirem ne ya bra boso na no enamrase dwani ba ko no so mrase dwafiem Tamale South mrase dwani haruna disu esoso edi nsem sei eto so se artificial intelligence ne de ye de ya yentimi nse ho kwan no de obesre senke enkonkote council bia ye be fene se bia artificial intelligence council on betena se no mo de omani edi sa de na chi oya aboa bai o edipa bai ede no oba kuremu aba baye sa de mani nyina o se ye tie ni hwe na ba bia ne meka kon de wa hwe to no mo sa na afuyemu.
In Africa, AI creation and implementation are transforming our lives and cultures in a variety of ways. Whilst it has enormous potential, it poses major difficulties for businesses and government, notably in terms of ethics, the moral, economic, and social repercussions of the third industrial revolution are being debated globally. May I speak up, for instance, who bears the liability for the errors of a machine in a criminal case? Experts have warned that artificial intelligence could lead to the extinction of humanity. Experts, including the heads of OpenAI and Google, DeepMind, were part of this warning, even though others think that this position has been overblown. But the experts consider disasters such as one, AI can be used to weaponize for purposes of even chemical weapons. AI-generated misinformation could destabilize society and undermine collective decision-making. Mr. Speaker, my concern is that even though AI technologies are adequately deployed in the US and Europe and China, in low middle-income countries, it is very, very low. Abusia we amraswe dwani owo mraswe je fiema desi omo tamalisa otabato mpesa so no abo Haruna Idrisu na yetene nke ni nyina artificial intelligence ya yesisese ya babaji wiase aboso na okyerese be bia yeduru no yenkote cancel ya saade na ebobo na yebeti ye ni ya hweni ye na omo ma binimu de afutu ama ban sense yebetenetena ho na bada babefu ye mu na busia nkoma we koso no na Sompa FM nsem twefo pens bedu katare mrante so ye ne se yemo akyire yenkwa nimdifo no honum yenkobisa wonum se sa artificial intelligence no wono so wo ye hwan ene kobasa bi amrase bejafo kro tenase no mo ahye ho mra de ne de ene wosekum anu nti Dr. Jane Asibebonsu eyobi a wabini ye pa e communication no mpempena wade wo kire ho ade e Kwame Nkrumah apomo ene Christian Service University eye college yene ne kodi nkomo kobisa ne se enemrase bejafo ne kwakutu wana mo a de pa ene wo so mo ye mra no de ne de ene wo se ekomu Estemuno no kre because nyema ni pebetini acha ho no adwena acha ho no no ntimi andwene ncheta enimi no na de no aye wi ama but the woman say nipa e control no but say agid no so be ba ka baji adwuma nyina afa funny say mo ye shemera no wo me 3 dimensions first one no na woman say AI no o se tinya ehunu mu ye first one say nyamu de ben ye be say atiase ye say gen otimi ye na say otimi eye efa na eba bi mu so a eba ne social life a de na otimi ye eba adwuma ma na otimi ye adwuma na eba social life so otimi ye de ben social life mu betimi atuchima otimi de ben ye hwe na bi mu so ekoma mo ye na nkasa say ya form anka ho a in order to make legislature no ho ye hear mo ye na nkasa adwuma mo de ye so on ti adwuma de ya say otimi de ben otimi mobility ni ye so ti ase ye otimi de ben so otimi ne mo afa regulate no because this year me ka say be the AI sisi ano nkofoko ye interview krampo na omo enkotena se ntiro omo de ma AI na on side de transcribe ma omo eho ahia paaye but o sit mi hwe se na wo sit mi ni metina abra ontimi endi ejuru but ye ntimi enye ni plemu ya ehia se nya hwehwe mu ye pa ko akire tie ha ehia computer expert ehia communication expert ehia legal expert o me de mo nyina timi eba bobom na timi hwehwe mu ye ene mo mangasa ye ta machine no ehia timi tina se ebom adwene efa ho betimi ahwe ne o timi eyefa I share between my use ye abro bintimi fa ho enfanye ne ma enfata Ediabusia AI na eba no na Dr. Jane Asibebonsu edina no atomu bie no sa de ne de ye hwe ne ye ye mfa nimdifo me bata ho no mo entutuyefo ye hu kwane a ye befa so ye di bedi dwuma enko ese bia obi ede kwakodi obi dwurum ede kwakobokro no ede kwakodi obi awu ne so beba mfa so ede amamamu ne nyina ye maame esla owuso akufu na kasa wo Ghana mrase betwamu yi ye maame wono ne osoafo a wo hwe enkomobo na afenso mfini nyuma se ebetimi aye adwuma ye na yabo awura mu ewo abefo empo ne sade abefo esidi ne dwuma na wode atodwa akire mu se mu a mu use networks ahodo ye ayatwam wo no bibi nti musika no a sabi na ewo osem no so ansa na ye twam no enya de se obi a ebefa sika na die wo mo ne mpanifo bi e wotwaka banks ahodo ye wotwaka bia wo man mu no eka ediabom na ekwan pa wo so mo faso no omotimi afaso na wonsa atimi aka usika yentie se de wo se kyerkyere nsem no achi yebedi nkomo bi sesia. It is palpably false to say that there is no verification
with the National Identification Authority because the initial stage of the process involves linking your SIM card with your Ghana card. Now, it goes directly and queries the database of the National Identification Authority. And that system was set up in close collaboration between the MNOs, the NCA, and the NI. And that is how you start the SIM registration exercise ab initio. So before you even go on to collecting your biometric database, your SIM card is already linked with your Ghana card. And when you have, if you have done that, and you haven't done so, so you can shake your head. But for everyone who has done that, when you link your Ghana card with your SIM card, it sends you a unique code. And it is that unique code that will enable you to proceed to the second stage, to even do the biometric capture. Now, why are we doing that? Why did we institute the biometric capture phase? To weed out the possibility of the same Ghana card being used for multiple people, or well, it can be used for multiple SIMs, but for multiple people. And so just as if you were having a manual form filling exercise and affixing your photograph with it, and having you go through the subjective exercise of having an individual determine that the person sitting before me is the person whose photograph is affixed to this card. We decided to use digital technology and artificial intelligence to perform a likeness and liveliness check as I indicate in my statement. And so instead of an individual deciding that this is Kweku Mensah sitting before me, whose picture is on this Ghana card, the Ghana card is scanned, your picture is taken, and the system compares the photograph of the individual taking, applying for registration with the Ghana card. You don't need the NIA for this process. Enkomobo ene nimdie sebe ya yebekɔ yanim ɛwɔ abrabomu soafo no no ye maame Esla owusu akufu ana yete ne nkan ma yeni nkomo kakra ɛwɔ saa asɛm yi ho ɔpani kwadwo kyei amoako ye obi a wonim de ɛfa abɛɛfo ntentamfidie no ɛne kwane a ɛfa so a yɛde yɛ adwuma na esini pa yie ɛwɔ abrabom mewura Awurade asomdwe nkan ho nka mo nso na mo ho yɛ agya dom ye ho yɛ anwumere de wada roma ye ba wo nkyɛn na ɛyɛ bɔkɔ sɛdeɛ na wo ahoma no so na wote se maame Esla owusu akufu na o kyerɛkyerɛ mu no ye busa sɛ ɛkwan bɛ ne yɛbɛfa so a saa de won ebetimi awie pɛyɔ na obi abɛte ne ho ase. First of all, mame na Sompa tiefo ase na me na mo nso ase menia megidi sɛ similar registration any ho nsɛnsɛm de yɛdi ho nkɔmaa na Ghana sɛ baabi a bɛduru ni sɛ wohwɛ 31st May ni besi na statistically no enipa dodoɔ na mpimpim ka kɔ bɛ mɛfa sɛ 8 million ani na chi na sɛ ɔmo ntimi ni dwuma ɛwɔ ɔmo chipo a ɔmo enya free ɔmo telcos no hɔ na abre bia no da bia na ana meka sɛ adeɛ wei no ɛyɛ sɛ ye makwan sɛ obia wolaya wo yusu no ɛsɛ etimi hu sɛ wonni ɛyɛ nanso no ɛkɔba sɛ Ghana ɛkwan a yɛn fa so yɛ deɛ na ɔhaw kakra wɔ ho enti ɔhaw na yɛde fiti aseɛ no ɛno na ama aba be wie sisi yɛ a enipa dodoɔ na entimi enye registration no ɛno nti ama yɛtwa wo mo SIM card mu menia asɛmdeɛ no si hɔ a ɛkwan bɛɛ so na ɛfa so ɛyɛ saa nhyehyɛe sɛ ebeduru mmere bi ebetuma ka kyerɛ sɛ Ghana ni bia sɛ wonkuta national identification card a wontimi enni nkɔmɔ abɛɛfo kwan so ho ɛkwan a ɛfa so ɛyɛ yɛ Ghana card no na ɔhaw kakra wɔ ho ɛnde minimum di nkɔmɔ bebree atwam ɛkwan a agency no anase authority no ɛyɛ NIA fa so yɛ card no ma Ghana for na wɔhaw kakra wɔ mu ma Ghana for dodoɔ na sentiment kan ennei ɔmo de abetu dwa sɛ the whole Ghana enipa bɛ 62,000
card ya ye I warm ho na me nua ma me nka kire o say enipa 62000 what they assuming without meeting say omu nyina akora kwaje a is it closer to 8 million plus now omu nsanka omu timi nye registration na entosumu what you say entosumu be bi enye yi na me da bia na me ka say obi to say vice president the trimu po any say na ni digitalization ho na wode ba na Ghana fo nyina yeso no mu no enipa woda no say minister me da bia na me ka the policy implementation na time papa omwa ma omampani trimu po no enye yi so ekwa ofaso okasa ekwa ofaso implement policies no tan nti da bia wo ma aban no ho kire no se sie ya me no okasa 8 million plus eno omoye mobile money operators se sie ya no omo agile business according to statistics no ye hwe sika be 200 million Ghana cedi enim se ye say dey to account bi mu sa 200 Ghana cedis no anya aban ne de wo eye individuals de ha na nso no senka ye ma omo de ye business enka aban no benya so mfaso se 200 million Ghana cedi is sitting somewhere enya aban ne de na nso no aban no ahoto wa kina bi ne ye so mba benya ye ka se ye be mo makwanya ama omo nsa ka omo sika saa ne mani nyina no eye ohaw and at the end of the day no wo ha ne party na wo mu no ebedum rebi no nipa be 8 million no be ye peeved won wi ya no makohaw no makoto betiaw sesi a ye bo da wuro se ye breaking the saa policy implementation we ya ministry of communication and digitalization na NCA tanati na omu didi telcos omu hye telcos no ema omu ye niema ha the citizenry no edwo how bebre wo mu ediminia se make ho asema metimi aka de asi ase bia wo bibia obebusa me asoso a na no so me ntire mu aba enti sesi ano a wa kire mu se ya kire ye no woni ya yetwa won se mu sesi ano ehwe ani mu se process ben pa na se no ye be fa so a ne nsa be ka ne sika wo be yi na no sen minia anu de on se ma me ne de aba betuya process a wo be fa mu ni se at the end of the day no wanya kwanya anya Ghana card ni bia register na say awaiting restoration of your line se si ano de omfa bibia metudwa kire se ubetumi afa na b ama wonsa ka osika emra a wonye registration se si ade mimi nim bibia sa na emum no kire se wone Bank of Ghana ubetumi aka osika se wanya kwanya your registration no na me kire mu say the main aim of SIM registration and say you bet me identify who nipa na who use SIM no na two ye dey minimize a crime and I say cyber crime be me nia ade we na ye no inflame saa na ma mielu ya meka yi because see am no ka say wo SIM sa wo do Ghana card ko register uti anko ye yi a na ye de Ghana card na register additional SIM enya wo dia enti we ye sofo we ye credit we gira so ndem wudi wo kina bi no hwe na de Ghana card no akọ register obi wo ye arm robber na wakodi bone na bia yakwache no wo sofo wo hwa na abechew obedwitwa ho se nye wanye no na animguase aka enti minia se obusa me se omo musika ka 200 million Ghana cedi na aka no ekwa be no mbefa so no ekwan bie ni ho mbefa so until say ogbanya Ghana card ni bia register Ghana card yin so na NIA for 62000 omo cars ni gu ho ma print amanfo nsankan the question is enipa ye twa omo simu no omo ye 8 million and 62000 if 8 million my kase and omo anya omo adwuma yi yada se nkomo no mu ada ho opani kwadwo che ya mu akon ye obi a wonim de efa abefo tentafidie no ene kwan efa so a ededwuma ona nwumre yi yede na bosa nkomo yi ma me Justina wo bana hene na ehwe bono mantem ne so se regional minister no de afutu akwa ma batane ahwefo nyina si enti ni
yɛnhwɛ yɛ ma no na yɛnhunu yɛasɛdeɛ sɛ na ne yɛgya sen sɛ yɛbɛyɛ yɛadwene sɛ yɛsum biribia ɛde akɔkɔgu aban so ne yɛadomfoɔ bi so mumum na ɛma mesum ɛmɛboa nhwɛ yɛ ma no ɛmfa ɛma yɛn ɔde saa nsɛm to dwa ɛwɔ tɛn abatɔ mpɛsoa so wabra na obie kg ɛdan mu no kyea wano wɔ hɔ Subaya wo dana die. And now do Baba school. Na nanu amu wa hanu say. And practice was send your course say kwa kwa man no mu ye die. I don't the message and say. Much as a teacher say expect to be every month channel. And I'm say expect to be every month chai. Yama ye ni enko mo fra san say. And the action age. And the abain a school. And the name of Begumwa. Na say one share and says your banner. I'm an uncle school. I'm penny ma kaneka kram farm wa. Na be free. I have a television a doctor. May I show us and now your friend, honorable MC, honorable DC, honorable MP, honorable Action, Papa John, honorable Director, and another moment to take the train. Your friend woman and they are proud of them today. It was so then about that young come from our ma at home. Our friend who's a moon we. Ati say able to ban bini brabi wo TV so ane montre so no aye na bini ya fru bini aja bini wo wo no esan say na ne aja no anto woni ahwe mo no ne hu se de mo si aye no isa ba say so ban say papa da kan ye papa MP kan ye say baba ba MP baba ye UN Secretary General baba ye de opese o ye bia na ya sha say fri ne action e da so fa Obviously, we ma me Justina Awobana hene won na hwe bono mantem ne so se regional minister. Soa ewo ten ho no mu na marasebedwane edema adese ye wo abato mpasua no so ewo bono mantam no mu yewura Sulemana Brahima na wone yenuanom Sompa 98.9 edin koma no wo kire se aban no adi nsia kantam se kwan bia so akade ne niema bia wo so odi gu akwa mu ne boa adesua ene adekire no obaye pepepepepepe se be obia betima hu nanim wo abrabom so eno so ha adwen eye omo atimi abo modin awie JHS no se no mbeko SS another dimension the SS for no so awie betena fie woni se nan so wie SS betena fie a ebi ntimi nko school no eno nti come get fund aban de mame no me den kakran bo schools kakran ewo ha abo ha sponsor nkola a e tertiary mako 182 in 2 years eno so ewo constituency mu afi de get fund no so ba me ne director ba no so director wa ba so e kotenase ne yehu intervention first year no 75,000 e buy eno ye the boy school for second year 100,000 eno so ye the boy school for e bi so ko interventions a ewo nkuru na nkuru no bi de nruwe enti enye se me free hand me resource ba me assessment na e bi hia bi e chen ya bra so enti me de bi akoboa those schools a ewo the hinterland enti afa na third year get fund there e de ebeba ansa na fourth year there aba enti 2 year there no me the sponsor students 182 the least obinya 1,000 cities some people have 5,000 depending on which courses are omoye enti me yema famu there senate constituency marasebedwane edema de seye wo honum owura Sulemana Brahima sansem nyina ne nuanom Sompa 98.9 eboaboa no a otomane yen na ye ka mo sa wote enka e wosunyane ne mpotemu a Sompa 98.9 FM wadama ena nwumre ye kase ne sente ne nyina age baabia okobuno ismantem no mu a eye nkransa ene techiman ene ne kentampo aha Sompa 90.7 FM oba santemantam mo so a aha Sompa 93.1 FM abusuya yento akase no soma mo ne info mo kontam from na yedemo eba santemantam say entity abato Sompa FM nsɛmtwa fa so kyerɛ sɛ ɛna santemantam aposifo akwa pragia operation bi ɛwɔ tafo eye pankro no ene ne mpotemu emekoko wiase yesi aposifo no akwa tutu ama na bofruit wura bi tafo bonsuo mu jansen hono mo a yesi ne dabremu edine pa na entity ne se yesi aja aposifo yi moro market aposifo no so mu yi operation pragia driver fo no ne abobo ya driver fo no a wonum ani license ya womode omo pragia etwi amanfo ka ho etwi amanfo ka ho no womo eyi operation etuduro no mo sa no a o pragia ne abusa se o license wo he ya wo de etwi pragia no mbusa na ni bidi a na je se pragia no mo butu no te se na abutua mo hu no TV no so mo butu pragia ne nyina digu from sa na no na boys ni bia ntiase a e de kikiri ba wo mo ene aposifo no entemo a wo mo ye o madwene so mo ne aposifo no edi bom ena aposifo so so ye o madwene se ja fa keto abaje kese e jomu sane tuo na guwiem ene ko wiase yesi obi a
wɔkye bofuro to mpɔtam hɔ nom etuo no bi ɛkɔka no na ɔdanseni bi a na ogyina hɔ nom ɛkyerɛ nsɛm mu sei abusua ɛde ɛkyerɛ yɛnkotie no ɔdwuma mi ana ti ban yɛn afro ba so na pragia de abo police ni no ɔtimoto so ɔbɛkorɔ so no prɛkɔ so ɔgyina no angyina ana ɔbɛkorɔ so no nso de hiti no ana ye kora nipa wa nyinaa yɛbɛgyinagyina si police wanya ade akɔkum a wochi obi anya sa na ewe nipa n'ani ana ɔmo pia pragia no kɔ police station ana boy ne deɛ ɔne na dan fɔm so ba ɔmo nyafa nti bɛɛ wa 30 minutes staff yɛbɔ se pragia bɛɛ 300 pii no ɔmo da bɛ sumi a tano pande na anya easy na ye ɔmo ba ti go through at 20 time amolo market for police from 220 buy no na starting say ɔmo so de boɔ man ɔmo tutu ɔmo so de boɔ ne man ɔmo de tuo ne mo tutu no etu ɔmo to be straight number to be above form they be about direct nti ade ne ɛwa de ye ne adwane ama tuo ne tuo de bebre akeka we bi abɔ maame ne ya e ba sa ne hu ne tuo odwane free ne no ma ɔno ɔtɔ no ma ɔmo de ne koji oh boys bebre bi agu obi ya ebi agu obi sire ya ọba ọtí abusari ma ọtí abusari ma ọtún adé obo tún mi ọkyi ni mo fo obo tún mi jansi ya ada wi nurse police assemble amu tún mo yẹn na yẹn nu amu ni. sẹ anapa na yẹ Ghana wọn sẹ yẹ kọ MC hɔ yẹ competition sẹ yẹ police fɔ ni yẹ no since Ghana ọmọ jẹ no sẹ kọ aban mu a yẹ ni problem. Sɛ nkɔ aban mu di a ɔmo kye ɔmo ma yɛ receipt yɛ ntumi nkyerɛ polisi fo adwuma a ɔmo nyɛ nti yɛkɔ hɔ ɛna chief executive sɛ wɔn ɛna ɔba bi sɛ MC ni hɔ yɛn twɛ petition Monday yɛn fa mmra na ɔmo ma ti bi yɛn fa mmra na anka ɔmo nye ho dwuma ɛma yɛ nti emu na yɛfiri ɔba na ɛte sɛ yɛ member ne bi yɛ members ni baako polisi de moto ɛɛkorɔ so no. Abusua nti weye ɛyɛ adansefo a na egyina hɔ no mu a na posifoɔ no ne pragiafoɔ di abom na ɛsɛ ne abrante ne kyerɛ no so wɔto baako de hwɛ wiem na wato bi di ahwɛ fam na wate bi so ahwɛ straight na wato bi direct nti na yɛ sɛ akɔ ɛdene na wɔbɛma sɛ dɛ a etuo mu osum nti ɔsɛ ɔpɛ baabi fa na abusua pragiafoɔ no a yɛsɛ yɛba asa pragiafoɔ bɛ 300 ɛde pee ɛkɔ hɔ nom no wɔn nso so wɔn nsɛm wɔn de to yɛ anim nie. adwuma yɛ nam ɔno yɛ wa nyinaa no mo sɔrɔ Ghana mo sɔrɔ mo sɛ akɔnfɔ na adɔɔso na sese akɔnfɔ de nti obi kɔ obi ani kɔfa so yɛ n'adwuma obi a de nti ɔbɔ kɔ ne sɛ ɔno oni adwuma yɛ nti yɛn nya akɔnfɔ ne yɛ adwuma nso adwuma yɛ nso a twi pragia mo se mo ti a na mo de aba abagye wa mile police fa no mo le market fa no mo ma di ka ko ebu mo zongo ama to kwa si ama mo commander kra kan se ma mo nchimo to ma obiem ba mo chim mo enam se mo chimo to na mo na be si bo nso mu a na mo ma be che moto no ma je 1 million wo che wo ne ade cho si obesa achi ene de asi se yesi sa police for me sa ade no ye mo nsi kwan so biem ye mo nsi kwan so biem aboto to na to na mo start to engine so to bo asi de egu kwan ma se o ma nya ade o mo ye na anopa wa hu de ko so ma me ka san masa na pragia ba ko ma moto lu abi wa police ni ya ka to da ene no ba ene no de ma ne ba so ne ye ene o ma sa ba e be ti moto o mu hu a o mo fa se passengers gumo onipa gumo no abuzafo nti we aye pragiafo ne bia ne ekɔ so nyinaa na ɔmo ne atuamu ana na ɔmo cheche nsɛm kakra de kyɛ ne nkɔ ɔmo no so na pragiafo no ɔmo twi pragia no ɔmo pani pa baako Eric Frimpong ne nkodi nkɔmɔ Eric Majoe ja chama na ho ye ya mi adum na mo so Awurade adom na munua na etuo ka ne nan no ne ho te sɛ oh sisi ande me no awia no ba ta no mi firi won ti no anwumle de maintain nka ba na condition o mo tese condition o wo mu ni no mo tese condition o wo mu ni nye o ho ne nan no left and answer right o mo de kan na bo nkum no na uyo no na etuo ka ne nan no a afoforo bi susu prepra ya na nipa be 3 omo nyina atwi pragia ne bi pragia fo ne mensa ana obi ono tene ba bi oto ne bo float etuo na kan no fo ono kura nyumle matete menya nya no confirm ne ba matete ya fi adu ko di kura no eja wa nya me dia
Oh. Ni otombo fruit no. Bachai. Eish. Na Eric ye kyerɛ me mu ye ɛdeɛ ne kɔfa saa kikiri we ba ya ɛnu ntie tuo kasa ya ebi na mabuo ye tete se bi afiri mu ne ade ɛdeɛ ne kɔfa ba ye pa Eric kyerɛ me mu ɛdeɛ ye kɔfa ba ye nya ne sɛ ade a ɛda hɔ dadaada sɛ police for no ɔmo yɛ saa deɛ no but ye no ye dwuma deɛ no kɔ deɛ ba akɔpɛ ye ni union bi a panyi bi da ni mu sɛ bi a ebi a ye panyi bi a bi kyerɛ yɛ kɔka kyerɛ no no korɛ ana adwuma na yɛ no sɛdeɛ utie interview na me di kan na me kan sɛ adwuma yɛ no Ghana ha yɛ wɔ ha sɛ yɛte kɔno a yɛde adɔɔso ɔman mu enyuma nim ana sɛ ibi kura adwuma wei na yɛ no sɛ kɔno bɔkora na ewiase deɛ obiara ne kɔn fa sɛ dɛ ɛyɛ n'adwuma ana nipa yɛgyale ɛba adwuma na ɛnyɛ sɛ bi a abɛtena moto no mu kwasɛ bi a yɛni yɛ mu ebi wɔ ma ebi awie school ebi kura set a ɔmo yɛ dɛ ɔmo tumi na ɛnyɛ adwuma yɛ o bɛ adwuma ni hɔ so eti polifa no deɛ maa ni nyaba ɛnɛ kora o de ma mi mra ɛnɛ deɛ no so deɛ maa ni nyaba yɛ sɛ mo kye plagia baako ana mo de plagia no bɛ si mo station hɔ no ɔmo kyeɛ na 1 million ɔmo yɛ dɛ ɔmo gye na mi nkyɛn sɛ mo yɛ adwuma wɔ mo station o ba mo tu moto a kaa ne moto a ne mo tu mampɔnten road paabere hɔ na mo bɛ gyina kwan ni mo ma te traffic ɔmo yɛ sɛ ɛte kwan so nya me ɛnɛ na mi ka si so polifa na ɛte traffic kwan no na mo bɛ gyina hɔ no sɛ plagia no ɛnfa mfimfini yɛn mfa na mo te a mampɔnten wɔ paabere hɔ na mo de aba bɔ nsuom ɛhɔ na mo de abɛ ma bɛ paki moto no almost bɛ 8 hours 7 hours na mo sa bɛ gye ka almost 2 million 3 million so ana ɛnɛ mo kye moto ni bi no ne yɛ sɛ ɛkwan a wɔn a mo fa sɛ mo ne yɛ adwuma no yɛn nyɛ adwuma saa so wɔ sɛ ebi kwan police kwan na mo yɛ police fɔ kwan na yɛ nya wɔ bibi ani kwan na ɛyɛ abokyerɛ ba mo kye ha mo ma si mo nipa nyinaa na mo kɔ paki moto no so mutimi kyi moto mako 50 sɛ mutimi de target ma sɛ mo kyi moto mako 100 mo pɛ 100 million tama edi 100 million na wo pɛ no yɛ kɔ fɛ sɛ no wɔn no pa ne yɛ dama so yɛ kɔ ka mo sɛ mo dwuma na mo yɛ yɛn so dwuma na yɛ sɛ ɛnyɛ kɔn no ne yɛ bɔ ana na mo tete plagia mi yɛ sɛ yɛn kyɛ sɛ ma ɛna mo nyɛ mo nkyɛ eti yɛ bɛ yɛ bɛ gyina bɔ nsuo mu ɔno kora no ɛnyɛ sɛ ne yɛ dede o yɛ gyina hɔnom traffic ase mom ana police fo na yɛ bi gyina mu afei yɛ wu yɛn sɛ police ni baako de kaa ɛyi ne moto 2 times ɛde akɔrɔ so plagia baako ma plagia no ɔtɔ fam ɛma mu nipa nyinaa yɛ dɛ atotɔ fam ɛhɔ na ne yɛ ne nyinaa yɛ dɛ ɛbaa yɛ ana yɛ sɛ yɛbɛkɔ police station hɔ yɛn kɔɔ no ana ɔmo yɛ ma sɛ ɔmo ma wɔ ne nsɔn ɛna yɛ bɛ akyi ɛna bɔ akyi ɛna yɛ ka sɛ wiase deɛ baabi yɛ nyansafo bi nkwasiafo nso wɔ hɔ sɛbisɛbi ana yɛ bɔ akyi ne nsase sɛ ɔmo so boɔ ana ɔmo nso nsase ɔmo tutu tuo no so eti na deɛ kɔfa ne nyaba yɛ sɛ plagia na ɔmo kɔ so na emu nipa ti gu yɛ no ɛna maa ne kɔfa hehe ne nyaba yɛ deɛ ne yɛ no yɛ anya yɛ ne polisi ni bi akɔkɔ yɛ community pa wɔn kɔ ansa na yɛ dɛ yɛ ba ɔmo saman. Eric enti wei no esi wɔ he tafo fa he pa na saa deɛ wesi yɛ. Tafo bɔ nsuo mu a new police station ɔmo bie no. Tafo bɔ nsuo mu police station mu no bi na ɔmo esi no hɔ no. Me ba twan. Na kyerɛ me mu o kyerɛ mu polisifoɔ no wɔn firi he yɛsi ebi firi Moro market ebi firi central. Wúntẹ̀ tafo na police station wɔ market n'ekyi wɔ ɔna ɔmo tu ɔmo ɔna ɔmo akɔsi wia ma ɔmo. Ɔmo no ɛnyɛ ɔmo na ɛyɛ saa deɛ no nyɛ ɔmo a na ɔmo tafo na ɛyɛ saa deɛ no Moro market foɔ no. Ebi bi ka si ɛma ɔmo kɔmɔ nso nkɔmɔ ntɔkwa si na ɔmo ba ɛyɛ ɔmo ɔfis hɔ ɛna ntɔkwa si wɔn a kɔmɛ na ne yɛ sɛ police fɔ yi na ɔyɛ sɛ efi na kɔmɔ bi anfa praja ma obi ɛna police fɔ na yɛ sɛ mini fɔm ɔmo to kyɛ central post ɛsɛ o ɔmo nsɔlɛ na ɔmo tu kaa na ɔmo aba kwan no so ɔmo kyeɛ na ɔmo de aba ɛyɔ bɔ nsuo mu ɔno ɛmu na ɔmo asi no ɔno na ɔmo na aba gye sika no wɔ hɔ so eti yɛ sɛ ɔmo kyeɛ kɔ ɔmo ti mi fi ankɔ bolo market hɔ no ɔmo no sɔrɔ ɔmo sɔ anɔpa na ɔmo tu kaa na ɔmo aba hɔ. Eric. Saman. Eric eti sese mo yɛ ne dɛ ebi a mo de mo asɛm kosi obi so na wakɔ kama asɛm ɛde ama mo ana mo yɛ deɛ. Ayi sese no yɛ kɔ
municipal. Tafo municipal. Yeah, I know. Omni I say, young fella Kemla. No mo fa mo kwai. And police for Penfono, Omoya dia. Omoya like Omuji police for Natamano. Ah, okay. Aha. I don't make let them now. Your man, or much to be. Eric, me no din komo no ka asem bi say mo madwuma na mo ye no muni union bia muni ko bia eti sade we na ACC bebre no se pragia no ye yi mu firi mu a enye ye efisa mo so mo boa yen ame yetimi ko adwuma eba eti we say ye adesua mo hyase na mo nka mo homom na bia mo ntikuo na munya union no a mo so mo educate mo mrantie no kakra bibi ni a mo nyina batimi aka bom no matu ho na mo eno so e Yao kaninya ubo ba minya ba kubu ha ono ene by press medene ma press ono ene interview no kwa no ka ho Prince ye Prince na mi busa se mo se enkomo ya ye din nyina no mo se mo de mu ni union bia mu ni kuo bia eti sa de we ya esisi ya da bia mo se police for tata mo no adan na mo ntra se bia eye pragia for mo ta fokra mo nka mo humom na mo nti union e ba sa bibini a mo be ka mo ho bom no makwa akoko na ma pre mu ye yo aha me ba mo be 5 years ni aha first nye ya union akwa yi municipal adata no mu si we no ama mo ma da be wo tafu ro ma sori da ho emi elodu o ha elodu bia mo je 1 cedi a day enti a chi na mo se ntokwasi no mu tu efiri o enti anu ti na police fire na me ka mo a ya ko municipal say ya de petition command MC nanka ya de adese ne aka ho abom ka ya senka Sunday ye be hia o Asenia Park Rajafo nya mo tafo kwa abele ne tafo pankwa ehia ni aka ho abom ni apepa imu ba ko enti ya ona chief executive ni ba ka je say MC ni ho enti ebe ya wo je enko ne ko tro petition in family enti ona mo first member ba ko police di motor gbagu no so e wo bo so ma wa dana ma nipa miensa aprepra ama motor na sai nti ekodu na say police oye side dey motor enya foforo ani say motor mono 2023 dia dia asem na ba e no ayewe nti kai no mo nti ase anya se nti ase so man to motor na ma ye mfi kwan so omochi a eje omochi a 2 million me kasa mo me wo ma miensa awo yele na me ya na da bia me ye say 70 cedi a day na ba chima jim 2 million 1.5 e dem ka je ba ko say esi wa jim receipt wo ka je say me fa nkwasi anko ana se sena ma je ha me saka kwa ban mu a ebe bo ama ye so nya kwan papa da bia bo ban tri so say aban nya kwan say ska nya ye mba bia fa Praise aja na ye mi busa ne say video na ye hwe wo TV su sese no ya hu say emra police for no cheche mo no mo prague a omo echichi ye nyina no ya dane abutu hemfo na dane prague no butu za police for na omo fair reinforcement ene be butu prague no nyina omo started to tutuo eti e dwane enti o ba to moto ha na ma prague no ma muni na hwe sa na omo ye no enti e ko pips e ko complaint omo se nyambo a chebo na ya yes amla yo na wo ya se o prague bia no ye video police for ye ni mo nyina ye fo kudi mra mate Eric munya abotre why when am anye kikiri munya abotre ye nya kikiri ye no obi antwe ye moto na mo say no anya so mo to moto ma ye momfa wo ya momfa ensese ne mra kwan so ombe mu bibia ma why ye anya kikiri ye timi ni poli aban twen no kre ye no mo ye friend ajo mo ya aja wo be sisi abeje say me piano pa na me ye ma hye me wo piano pa o mo to ba yi so ni banda film na ye friend ayi ode ayi kra no dwagu banda sa na mo ye o moto ba ku di animu no ma fa o ma fa pick up na zu police for no gu achire committee police for no mo gu achire o mo kwa so o mo ye 20 o mo chi moto 20 obi atutu me ya say no nte so one tia on fa nkoko to so a o say say untia o moto be si o sa afọ 2 weeks ni say untia
enti wo bia kyese Van Dam film no a na ejira wani so uti ya na mo jama wo nya di salman na no omo di moto ama enko omo ma receipt bi ama hwe uti ya na omo di moto na de omo di moto na ama enti ya moto be siwo be ke 2 days to so ntia de na moto ni so na wo ka koso president na kyese Van Dam film sam no a Van Dam film no na enam so ama pragia no ko butu ya nipa miensa free to ye prepare no sana person here omo di moto be last week omo dwagu baby so Trinity wo on the Trinity hospital ba ya kwan bi ado achi wo e wa no moto ko she gata manipa prepare rough this make say mami be oti mama bo enko fo miensa tuo etu onu wa first omo ma woni shoot wo ja kan omo tu fa nipa nim imo video ni bi wo me phone so omo tu fa nipa nim okay me na ma na wo mo quality ba ko je me na ma o je me je na ma senya faso yo mate prince yedase why ti anu send video no abre number we ya why yedase pabusia we ne akoso ene ewukuma sitafo abonte so na ehwe wani so ade wo tv ne so ye akowe de ne na gisi etwa pragia ni we de bullet pa na kwabna hwe enam dompeni musa anu ana mebo anya bete o boga nyamya mamu be ha adwen nyamya mamu be ha adwen Dr. Boamade we de say me we mi hia doctor mi hia doctor amonum no ma be ka kire me say ye betwa na se ye ntwa ote so we odampa no so kura no a ade ba kwa me adwene ho no say won say omu bullet no a substance na ewo mu no e so powerful e bowa epete enti we ni nya ka ni padua na epete nti e foro konti wa say won ne say bona ta so sa e foro ko soro e foro ko on so ne say bona ta so sa yes I think I expect serious ba abusia ma yanko atifi apoye mantam no mu an pani kwankyerefo ya wo hwe emoadoma ho nsem so ewo atifi apoye mantam eye Dr. Henry ne Anang na kasa na obu nkompo na wo kan manfo akyere se hwe obia enya numde sese na yewo mu no na ewiem nye save saa se why wadwe se obi krama bi da ba bi kofa akwawe a hwe yie na why wadwe se obi dwan bi awu kofa akwawe a hwe yie ekyere se yare ya fere se antras apie soro ho no mu ekyere se na esi kum moa ne ade no ha dwen na aboa na wo kofa akwawe no unim yare a ewo no ho na wo kofa rede a asambeto na ne nkunta buom no ode amaye ekyere se sei no enwan maako ahanson ene aduonum enson ena omawo mpane na emponche ahanum ene edunan na emu ekeka ho de ne bebere wona kra nka omugusuwa ya omo ye sa adwuma no a na no mom ene ne pani kwankyerefo abade akire wone a okum enam na enya bito enya bi awie no wono na yene no edi nkomo opani Ibrahim Abingo ene ebusa se Abingo ne se no mo Bingo aduru he enti no we have nothing to say so far as about we have to take it like that so we take it it's normal so we comply with the government we will stop slaughtering like maybe those who have meat in the fridge we try to clear that one so that we will stop until further notice. Oh, actually it will affect us a lot but we have nothing to say. Maybe we are pleading with government, maybe if only he can help us with something small. We Ibrahim Abingo ena yete nkan na enu achi esoro hono mo a atana ye hwe apomde ho nsam so Dr. Emmanuel Kofi Jochi na opani Jochi nso de nsam kakra man nsam twofo. All that you need, we are not saying the public should not panic. There's enough treatment, an effective treatment that can cure you. All we need from you is to report it. So that we already said that wholesome food is critical. This time is the wholesome meat. So if the animal is dead, don't eat it. If you see animal that is sick, and you think you can have it go and kill it and eat, you are putting yourself in pain. Atifi epoye fam atana hwe apomde ho nsam so opani a wodi animu Dr. Emmanuel Kofi Jochi. abusia yemre wani enkokra na omusika akwa kodimu ye
pensioner bond holders for no abusua ntete abato some performance jefa process there omo chokrata de akwa koma sraji o omo chokrata akodan sraji mperimfo se omo sika na akwa akodi mu no no mabonu a e matena ya ehwe omo sika sem no ntwetwe so no omo bubu nu agu omo somu a omo mpatie mpo ne mpese ye twetwe omo sika ma omo timi de bia akwa akotutu nduro pressure ne diabetes omo e de akwa enam so ma doctor Edu anane antwi ene some performance mchefedi nkoma wa chese omo ne sesraje a ena ba bia de na duru no omo betimi ada omo kaje omo sika de amomo enu ntina sese no omo de omo ni e kire ho no. The pensioners are asking for payment of interest on the delayed principals. The issue is that is the money they are using to invest to get interest to buy their medication and fend for themselves. So if you have delayed it, in some cases over 100, today one is 108 days. We are saying you can't keep the money for free. Pay interest on it as you were paying when the the principal was fulfilled. So once you haven't returned the principal, we are asking for payment of interest. Government say it cannot do that. It can't pay the interest. We have said that if government is not going to do that, we still want it to be done. And so in that case, we will need an arbiter. So we have suggested that we will submit the matter to SHRAG for SHRAG to go into and tell us whether we have the right to take to demand the interest or not. So we have decided that we will do an official letter to government demanding the interest payment on the delay coupons. And government is going to respond. To delayed principal, we are going to send a letter, official letter, on the demand for interest on the delayed principals. And then we know the response of the government, but the government will also put it in writing. When we get this, then we see where we are going to take the matter. And we have already said that perhaps the first place we will go is SHRAG, for SHRAG to agitate on this matter. Dr. Edu anane antwene kasama ye mrewa ne ye nkokora no musika akwakodi mu no. Nana apia mensa nam 1 ene wansa amakọ to biom. Na omo kire se we ne toso aduasanum ya frasa no nyina nam 1 amba ho. Na ebra court circuit court ye won kramantam no ekọ atrase no. Asama beto do nyina e kire se attorney general akrata no da so da nanim ya wo biebie mu ahwe ne wo mu yie pa. Enti omama na breka kra se ya ochena bi edi anim no so hwe krata no mu wi a de wo ho bia no ode beba na ene ebra atenase ne koso no his Anna Mrs Evelyn Asamoah ene tenase ya kyese otietie nsam a na kyese asem no ya san tu ahyeda biem na mwo na case ya o ya san tu ahyeda biem na asem trofo fa kyere din koma ba ko mienu miensa bi na omo kyere se na mwo no nyame ya adom a July bosom de toso aduonu nsia ena ebia eno de toso aduasa nsia wawe piem ewo court ntende ebia obesan ababiem wa amade ne kyese eyono a nasamwa yere aseda ma 3A Herbal Center for mode 3A cool capsules abedwa so ukoko no ase ehye enam 3A cool capsules wadama koko no nyina C2 koko no se afifiri wani ase afifiri wanim he toda kra no akoko no time ma wani so eyetum ase wani so brew asa wo kan debi koko 3A cool capsules so ebe hia se de ama koko timi ja osisi ya de koko timi ma minim obon so de da bia koko ti da bia na o de aba ene intakra no ne ade chiri wasum sa koko ene yesa de ne de ama obi so de no ekwese be ma okodua so sa no a mmiriko ma no wo yi nyina no na mo je de chiri wo chen wo ba ne bosumi aso 3A cool capsules so waba wate obedi wasem de ama bibia asiye bese ye kokwadro no so eye special a ente se yanom fo de no ononom a wontimi nko ba bia ne be count na fa oyem no we de eye gentle oyem onom a enko ha bia from 0246 107107 0546 107107 and African Origin Travels and Sports Tourism say in country say African Cup of Nations under 23 de Ebaso el Morocco abonten so busia so re je ho so pese okobia ni hia ne se utia 5000 Ghana cedis pe utia 50 million ni wi a
ovisa ka ho ovisa fi ka ho accommodation uduru Morocco no mo a baby a obeda eka ho edu pre na obetenam ede akoka ho ena ka obetenam de bia ede akọ stadium akọ support Ghana mrantie no ne nyina so ehembi enti wediefo omso omawie no omnwe omo kama manse ate se wo yobi a woni je ho se opese otu kwan eko Nicaragua opese okọ Colombia opese okọ UK London asem ne yaka no opese okọ France opese okọ Germany opese okọ Italy opese okọ Spain a abusia omo se efiti June yi edikosi July efiti June yi edikosi July wa woni je ho bia no tutuamnika ne boru omo office bia mu na ni omo enkodi nkomo eye hyehyehye ya aba beto no mo utua 5000 Ghana cedis pe ne dia process bibia ajovisa ma ya jovisa wia na sikasam na ne okan no ne age ade ne do passport a show nsem na jezeti pa wo na wokọ no abusia so woni je ho afre telephone number is a African Origin Travels and Sports Tourism from 0544 322 112 0544 322 112 and 0544 347002 0544 347002 Universal Natural Clinic say yan kantra say atonso S-line hayaya oban bonsuo mu ho yare bia wotu ase e de ma wo de ne ye de hene me body a meja wo de ne wom wo de say wo je hu de say wo yare nko a de a Universal Natural Clinic bla na ustroke ni yin famfiri ho ne de keka hu nyina no yeyi e de afro ye no yare no yansam e wo ho te sam bia ye bia wo kwa wo yare no yasam wo no ye se no ya heda afa nipa do ene ntiase ne tema e de ma wo a wo beje apomudene e wo ho no enti wo hawo ne ye de he Universal Natural Clinic bla atonso S-line ya e ben bonsu mo ho bere bia wo baba batu yen e wo ho 0556 224 102 0556 224 102 aya age aperitivo ni bi na je mizo ni bi na je 5G ni bi ka ho wonya mizo aperitivo na 5G a adwuma no asi aperitivo ni siese ni padua ni gini padua ni siye wa pomden kwa so mizo no eti wanim e wo dwumadie bia ya wudie bibia ya woye bia mu no mizo no eti wanim 5G no eno ane yede kro wonya bia ahoɔden nko a bɛboa madwuma bia wo pɛsɛ woye no watumi aye fresesi ani ani nkomo ana ba bia wo bia no frɛ na ye mane wo bi 0246 270 221 0246 270 221 Observe ejina we so na nwumre nsɛm e baba no de beso mo no ye de mo siase ni asɔre makofuri na pamfo atena se na fei wo mo e de asɛm de mpe nipa aba betwa so ma hu sɛ ekoba simpire mu be mawura ha ye ne yeso ma nwumre na ya ba malebi aboga nwumre me ne nana kwabena kese Asran Koma production team ebo echi do ma nwumre ma bia wo bia ne timi ba ye e ba besom mo asante ebo Benedict ye ene sansem no nyina de ma ye kuku Veronica Jando akoso asomo a ba bedu ya Grace no ene ebo echi do ma bia wo bia no nwumre timi ba ye ba besom wo ekoba gesi ekoba simpire mu be ma ba ko pe ogina hase ya wo be piepia de atomu na afie ne nkomo de ehwam se tenase ko ba bia na nkomo dewa ena kufuri na pamfo e de bremo nwumre no